su na watie ewo wasum doma man hene ade atudwa se amanyoni bia nche ne bobre ewo lesbian eni gay ho anye sa won beto atia no Penny Kwantrefo wada Gender Center for Empowering Development ano wano so de atudwa chem se braso se emma yetimi show mu kran ECG for light a wo mu twetwetwema wo mu dan kai amania betodwa se okọ enkran mantem baako a mantem baako pe no brono baako pe no omanfo maako empim num 15,000 wo mu de light di dwuma wo mu ntuataku entua sempoa Director General awada Ghana Broadcasting Corporation anwo wano so akasa kire mu se ewose ahwene ade mra foforo kra egu apon so ne be ya ebetimi aboa ma ensem kire dwuma no edimo ye betra bosompo akobi man so Nigeria ene se nam so se mprempremi kan uko school sa do bu Nigeria asrafo na post for age na wo mo pona no ya akoda rema wo mo bɔ no ban opienso wo mo bɔ no ban eden na asi Ebusiansam no edika na ewose wutie binti eya de echi Abe Fontentan Kasiebo so Facebook eya Ahenkan 93.3 FM wudu wa like wa share amofoforo so enya bia hwa fe owi a wadwenkyere no na wo de egu abresem ye bekenkan ni nyina da esoso ede amawo ene adwenkyere kro na obetimi dia fa emai so 0594 841044 0594 841044 bresem ye behwe na adwenkyere no ye no mako te say agreka bani akenkan ni nyina da de amawo YouTube live nso ye demu ewo ho ene anopanya no mienu ye gye ye kwa yesi nkonwa na ensem ye di mu kyerɛkyerɛ mu eba medin ene mame akwia janewa mene kwaku anin kusi buadum afi nsam ni nkyerɛmu ene ne fitiase eni Ahenkan FM what wasum Amahine Kasiebo baako a wo man konkro Ghana mu no ukobuno mantema ehono mo ena ne de akodie ono na ye omahine madoma traditional council osagefo osiade yo agiman badu yo tosomienu opanyini ede atudwa afro mampani Ghana mampani na nado dango kufado abona mane se osenada onche ne bobre pa ewo gay ene lesbian ho osanto aso eka biem se Ghana manyofoni na obi anche ne bobre ewo gay ene lesbian ho se wo fwaso ana wo mfwaso esanse de enti okasa ne se osi mprempren obusa manyoni bia na empuko buso mampani na nkasa na nado se eden na okafa gay ene lesbian ho a ene nanam na numu sa ante sabi so jani aye treni na aduane hye edie ho ene nanado numu sa ono nso a okanso a onkan sisupio bonso obube na okakasa koa na ode wonwen enzo asam ne yepede yebetie se ane ana daabi se de omampani na nado kasa fa lesbian gay ho no omanhene a wodoma akere se yehu ne bobre amanya adwemu ayewese ene mu kasa koa wodro ene nti osra ne papa se yeyu se daabi oma Ghana fo hu se lesbian ene gay ye foaso ana ye mfoaso omanhene madoma esanto so ka biem se amanyofo no so titiu ni wo ma presa yanto wo so aba na wo mo enkonkwaji tumi ni de keka no wo mu na afuto we bi enkoma wo mo osanto anensam so eka biem se oman kronkron Ghana oman bia se de hote no ensam fata se won ye de lesbian ni gay edidi di agro eni kwanse asoso so kra e osi atwafiri wono mo na asomdweba esanso man aye Kristo man esanse amozrami fo wo ma ye wala wakuba wo musa egunsa wo musa a Christopher na doso pa ejese omen eye Kristo man Kristo nso se die na yenim no abakwasema do ne se ochi sa die kokokokokoko enu nteni kwanse asoso ne esoso kina oman hene madoma osi ade yo agiman badu ye otosomienu na na sa to ne nsem so ka biem se eka ono nko ko mampani pu be pena nko no de bunu ne mpatem so chi obi a eno asa ofe bebra he abeku unu kunu mu ayin famomra enti abeku ne ayi agiman ni afrafra mu ni na oyiri ni okunu ose mosi mo be fam ho mema mienu be fam ho ose an mo boganyu mo be fam ho ose an enti do ma hene se so no no chi obi san ka ba be man kwan a ochi be ma ne be mom so be fam ho a no amom afi baako se mo mfa nhye furu mo antumi anhye nyima e ho no mo e na mo betem kakanka
nana sa LGBTYQ ne nasefo no ya pese ya ma brofo no ti se ya nya de abagia tum da Uganda for ne Africa for emra ba hye no ya tagire nten be ma ne be ma ba ne ba ya ngin tumoto ya chiwade po me kura ne sabi ma ka se nweda nya na kufu adu ya ka maka se LGBT no wo be ma ne be ma honware na mo mama hafe se wanwo a maku ho na mo matiase na oda romani de kwanso ade America ne se obi Ghana banya no so president vice president ministers party for babedia no afi 2024 abato no obi a pese ya ntoma no oba kire ba bia ogina wo saade no na o kire ba bia ogina ansa na ye de aba no baba wa ye de ayere ye de ama wo na masre ye wura no ma beti so sesei eduru ba bia ba de ne ba ka na kwa kasa ko bi ya ye nteba se produkuwa aye bibibi ono ase wo ono ase jata e ka de na banka direct say ye Ghana ya mamre say no na nanam ya ngin tum asofofo ngin tum traditionalist bia ngin kramofo ngin tum wei eye doma man hene osiade yo agima bedu yo tosumienu otoa so e kan adwem se akatu na bro na okọ NPP amanyoko nu ma ene NDC amanyoko nu ma wo mu betutu aba ayi nipa obesia kan akopritumi akomrashep gefie na osisa angofo ni na o ka che MPC ni na ne obi okakopre MP se wan che yo ba bia ugina se ugina gay ana ugina lesbian se ofuaso ana onfuaso no osisi wan che obobre ankasa ono no titu ni doma obema omanfo na ye campaign tiaw no masanso ato aba tiaw osinke ne san o mamu ni na nka MPC nu sampa mukowom nanso enhihye na mo obi a oye Ghana so oye mampanyini na badi akire minister ene mpanimfo abewoso obi pa onkasa saade no fuaso na adwuma badu an diwe ba Ghana amamra no o man hene kwane so obaya amanyo na yobi atu me and the dom ba bi ate aba betu afiri wa konya no so kase enya de a eye non negotiable wo ote ya nanim ye ne ya ba to me ya de ne mpa obara no akoko ka bi foforo LGBT ya mpa basika otom onipa amotinini eyo manhene madoma nanano matrankonya osagefo osiade ye ageman badu ye otosumienu Kwafa bai awa nukro ya sansu ye penin kwantrefo awa da Gender Center for Empowering Development annual mame estatewia wanusu di atudwa wa kire se braso eso my Ghana ye kebi mami kebi amamuo ni etimishe mukena sane na ida ne da nyina ye de kebi mami kebi amamuo ebo ye ho asafo hene no wase braso si etimi da na di pefese kebi mami kebi no ye tiase ensu ye na ne kasa ye mu na wa kire se ne enti a wa kasa nyansa enawo bo my Ghana mu a kwakoye sempo ema no ya maye kwan esani amayosem yetimi ye bie dibre ahodo yetimi adibie nso no wo bekwa mu pani yetimi mo oba dibre bafu na kita no eba adwenkyerɛkyerɛ yese bema ne wose kasa asa no wo ba kasa ene wo mu kokoro no ye di nkra yese o bema mo wano kwai na ne bema ne so ato ne nkra wo wi ana wo ba ne de ne de ato aso ana wo kyerɛ se sasuban ne ye ne ebraso wo so wo my Ghana yetimi hwane ye pani puma sibre se ye dibre bi ehye wo bansa wo se yetimama ne ho akonya na wano ankasa tena se atutu ne niema ehwe kwaye obetimi di sa dibre ne afaso ama dibre ne susu atimi atumpom enti wo srempanifo a wodo wo omaimo ese braso sa ema so yetimi hye wo munkuran ema so yetimi ma o makonya na kabi mami kabi amamu a yedi ebu omanyi wo mu susu timi di omu ehye mu bie na ema so yetimi atiase na sa kabi mami kabi amamu no yen susu yetimi adi juma wo to ne nsams na wo kire se ene empempren wo my Ghana wo se ema na mo haw ni atiti bebremu ye pa enu mwa ema tese wo man susu ntimi enkoso enu mwa po ma tese kebi mami kebi amamu a yadi bu o man no entimi nyina ne pompon so enti wo sempanifo atenase na wo haw ni atiti bi a ema enam no wo mutimi hwepoma epani puma sibre ne kasaye mu an wo kire se ade ba ko a eha ema wo man mu ye pa eni sani twi pa de
sa oba ne wa gudu ne bosome so ekwa wasef afa so siesie ne hu nyina no se hu hia enso oba bi wo wo be kwa kwhwe wadru ne bosome so no na ekwan a wa fa so siesie ne hu ne etosin eniema bi anko wo hia awade be siesie ne hu ama ne hu siesie na akwankan adi mu no na agese ne nyina soso atosin enti ekobasa na ne ye ne suban bi a anka eni kwan se wo ba ne di ne hu wura mu no na afe ya no ana wo ye ebe ko wi ase na de nsunsanso boni pi na abre wo ba ne ni pedua enti wo se wo sra pa sese ne nsem ya wo kai wo gidie wom esese mpanifo a wo mudi wo mayenim na nane mo atena konwa eni amanfo nyina wo mu gye atum na wo matena se ahwe apesa asemi nyina poma sibra wo gidie ye pa se kabi mami kabi amamu no ebetumpon leadership no omanyimfo no man share da nim ni nyina ye mema na mpo ye bisa se de ma no dafo no kra ye yi no tumi ben na omutumi de ma omudi ye adwuma ye na ye can be say tendencies of democracy inclusiveness ye ba ene Ghana for ma sun se sanitary pad no tax no osoro dodo we nyina ye nieme bi a ye susu se sanka ma anu kodwam yi a we fa ma ho anka niema we nyina be den ebe ye ba ye gidi se ebibi memu no kebi mami nkebi ya ade ye papa mayen enti ye mai a yeso ye de tu ye ho asi wo se ye be ye amanyosem ye bisa se so ye so ayewo ekoi nyina so kwan ben ye be fa so ama ye tumi akura kabina minka bi amambo yi se ne be ye a yeso ye be fa ye ntoma pa efra Abusiani eye penny kwantrefo awoda Gender Center for Empowering Development annual Mame Esther Tewia ne ne wo kyerɛkyerɛ mu na sanitary pad bo enya asɛm ketewa na wama na so awie no wa kyerɛ sɛ yi sanitary pad ne kura de si nkyɛn a ma wo man mu no kyɛ sɛ ekwakoye sɛ bebre na ya kan ya hye enti oba bi pie kura na wontimi nkasɛ sɛ okɔkasɛ wo fɛre wɔkɔkasɛ ya hwa na so mesi akɔ akɔtea no wɔkɔkasɛ ya hwa na ni kurukura wɔ ne nam enso akɔ akɔtea ne nti saa de wɔn kasa kura ne ne wɔde ne hu besiesie saa wɔse anu no so emmoa afei susu wɔsanso sra wɔ man mu mpanifoɔ ɛsɛ man ne bebre wɔ hɔ a wɔn mo satini mu pɔ no esi wɔn mu nya ya nka dibire a wotu a wɔ man mu no wɔn betimi adibie ɛba na manyosam ahensam anka dibire kɛse a wɔ mu no ɛma bi wɔ hɔ a wɔn betimi adi o enso esa sɛ ya ka wɔn mahyɛ ɛne ensɛm bi a ensɛm fata ya ka kyerɛ mu nti no wɔba bɔnten so kura de sansɛm na bɛtu dwa no wɔ suro enti wɔso wɔ srɛ sɛ saa ne yɛ no so no wɔn mo hwɛ na wɔn mo enyae democratic tendency no inclusivity one na then ebema ema aye included te oman no be address eniema ekutia ma na niema ha ma ekama hye ene oba peso oye amanyosem krom ha adapetwe ye wabusua sese sikasem nso ye kese ema bebre niska ai de ran ene ye primary see cause of amanyom no nyina president kan say ne so peso ye president awutia o peso ye MP asena so tia ema dodo sen na organ ha ebetimi anya say kana yeden aye enu nti na yede ye be fa kwanya ya so aka kire aban se yesre no tan be address sa issues we na emma so ahu se obema bi eye bibutia me na me de ne kwa emra wo kwa amra no ni be because ye public space and asem o yeden esi enti sa niema we nyina na emma ntumi nyeden enkwanko omani Abusiani eye Mame Esther Tewia Penny Kwantrefo awoda Gender Center for Empowering Development annual. Yentoa anopa no nsia kan kase no so. Na ECG amanyoko no bosumi atwa mu na ye obenem bosome ne da etoso aduonu sada na ye adwada. E wa afie mu na ECG fo fitisuro akosi ne fom. Etire kosi ne dua. Wo mu na tisi monten. Ukomantem bia ne omamu ni na. ECG fo ni na adwumafo na tisi monten. Ekwajeje womu eka omanfo de womu die ntia ne se omanfo bo no de laju be show no ma ohwani din no de akosho o mekwakotua na ye kada ho mekwakotua na ye kada ho sama obi ka ode ne bochewa obaba onum ti se de acha sanwanwa eno nam so am womu che se eka na Ghana for de womu nko a ene nam 5.7 billion Ghana cedis na enye sika kuma eno nam so ama wom ti simonten ekoye operation kakra na wom de bosome baako ene di sa adwuma we ene eye oforiso bosome ne da etoso aduonum pepepe ena wom dwumade ni na ebeba na wieye
enam so aman managing director Emma ECG Owura Samuel Mahama ede atudwa se wa abram gusu ye adwuma ejejeje wo mo ka edindan wo mo ka ehwe wo ma ye illegal connections no wo mo kopiem ewo kwa benya ewo nkrampuni mantem a omanfo makomako empim dunum 15000 wom de nyina manwode di dwuma wo man mu a wo mu ntua taku wo mu ntua sempoa light bill no mpo emampo no makwa gotua esanse wo ma ye illegal connection nipa 15000 no tre mu se no we no nipa wo mo boaye eku aboaye eye ECG tax force wo mo ene ko piepie sangofo weni na so a sese wo mu na wo ma so ahe a wo mo ene wo mo twene tawe time. We need every single Ghanaian support. Every single Ghanaian who draws from the grid. We run a know your customer drive in Kwabenya. We found out that we had over 15,000 customers that we didn't know. I am telling you, what I don't want us to look at is what has happened in the past. We are now in Adenta. We are tagging everybody with a unique QR code. Customer, your last distribution transformer, your last wood pole, your meter number, the details, your GPS postcode. We want it to be coded end to end so we can have a tailor-made service for you. Now, when you call me, I know exactly where I'm going to. It's not speculated. When you have that thing done well, you can actually have a proper outage management system. Onipa amotini ni eye managing director Emma ECG adwumeko wo maimu Owura Samuel Mahama enuachi ena external communication manager ma ECG Leila Abubakari ono so chese o nyame adom ti omtisi montin so mgodenda wo mka no aso aba papa wanye sika papa sika do manya bi na oto so kan se tina omtisi montin no asanboa amanyumaku atada tele bi wo maimu a wo light bill no so light you so mu use no na so no mu ntua na so mu tisi montin so mkodin dankan enyuma nkese bi tise Jata Cement Junction Mall Cosmos Food and Company Limited Fishing Marine Ghana Port and Harbour Authority sango fo weni na ekom didi na ECG fo ke ka wo mo woso wo mo no wo matuatua wo mo kani na wo ma entua yenso wo manya bre papa eka no wo mu tia. Week 2 was really good. I think that week 1 served as a good sensitization for some of the companies that owed us, both private and public. They had met up on most of their bills. For instance, Jata Cement had met up on all its bills. Junction Mall had done the same. Cosmos Seafoods Company Limited, Fishing Marine had done the same, and Gapoha as well. Accra Breweries, when we got there, they had already made payments. They were waiting for their bill for February. I know that it's a bit difficult for some of the companies, and so when we arrive and there are issues, they raise them to us, but those are doing pretty well. I think need commendation, and for that reason we are grateful for our relationship with them. We a external communication manager Emma ECG adwumeko no ewo man kronkron Ghana mu Leila Abubakari Abusia ya to asem ni so na se ECG wo mu so ni abre wo mu dai wo mu kane ni enyinam kane abu onya asem ketwa wo mu se wo mu jeje wo mu kika bo mu kura ahwa na International Monetary Fund sika ye kwa akwaji ye nya akwaji biem omo mani bre a ye benya de echaisa na wo mani abre ye ne na Director General our Ghana Broadcasting Corporation GBC annual yera enim Alhassa wadi atudwa a watchere se braso se we man yetimi tenase ene kase ne amrahye bedwafo e wa mokwa no amo hyehye mra ne ade ense hyehye biase ne ade koma mampani na mampani gi atum na yebeye mra no braso se ye osu yetimi atenase na ensemtwere adwuma yi yetimi hwe pe mra foforo kra de to ho penifo timi tenase hyehye mra na mpanifo ahodro na atimi gitum ema mampani susu gitum na no so no aba beye mra ewo man mu a wachira sa no kra no ebetimi aboa ama ensemtwere adwuma ye di wo man mu no etimi adimu na feso etimi akonkan na kasaye mu an wachira se National Communications Authority NTA asoye ne mpempi no a enkitaudie wo sesem ehye wo monsase no wachira se wo monhyehyɛ ya ahodo ni nyina na asesa entika wo musu kra no wo mu hia enhyehyɛ ya foforo a ebetimi aboa wo modan ne da setena mu na aboa ma wo mudwuma so a wo mudi ewo man Ghana mu no enu susu etimi akwankan no wo mahye mu kena ne nkasaye mu an wo kire se wo hwe wo man Ghana iba ne ensem twere adwuma ene nsam ahodo a empembi ne ekwa monte so a wo se ye hia emra
emra betimi aboa masa ensem no yetimi ahyemu kenana adwuma no ensusu etimi akwankan na ne nkasa ye mu ne wo kire se sabreyi wo mu nya se wo bi baba betena se ne wono ani trimopom na wa kika ne yenye ni se ni ya je atumo wo se mpenifo ahodo ne etena se wo mu digu enkrata so empenifo a wo mu sa efata wo mu kabie wo mu sutumi di wo mu sa ehase na enu nso babeye emra ne boa ama ensem twere adwuma susu etimi atupon wo akasa ne wo kyese nya ensem twere adwuma ni nko ene enwuma awodo a wo mu hye National Communications Authority ani media se no sa nwuma ni nyina susu ne yetimi ehyemu kena na emra ne susu timi boa ama dwumaso awodo ekoso wo man emu. The mandate of the National Communication Authority have all changed, and we need new policies. We need new legislations. We need a new broadcasting bill that will be transformed into law to give us a proper regulatory framework. For example, today in Ghana, we don't have any form of content regulation in the country. Anybody can publish anything you want. Your seeking remedy is to go to the court. It might take you 3 years as a country to have content regulatory systems that will ensure that we have a responsible media. And the position is that Ghana is a community of values. Ebusiani Director General our Ghana Broadcasting Corporation GBC annual Yera Enim Al-Hassan. Ye toa anopano siakan kasienso no asuguso ya wutie ewo. Ahenkan FM. What wasum. Ye babeko obi manso na ya be form manfo adwenkyere e de ato akase no so de amaw obi manso no meko Nigeria manimu oforiso bosumi atwam yei ne da etoso mako miensa ena amimfoi ya abrofofre o tourist ebi ko to she esukufo bi so ya esukufo anso nye kejifo nye primary fo nye JHS SHS fo enom go to she wo so atiti mu mako wotwe ewo Nigeria na we nam so ema ne koye hoha asemi esi wo Kaduna State ewo Nigeria eno no ye Nigeria atoye atifido atoye famu north west ne famu won mo Nigeria ye fe ba bi Kaduna State eho ena nkofo godi se adwuma we sukom kokodi mu se adwuma no suku ni din ede government suku ni din di anwo eno wakacha local government ena amimfo ko kidnapo esku form akomakon wotwe pabam fiti bosumi atwam ne da tosumi ensa endra ye na omanfo wo Nigeria ne asrafo ne bambo dwumako ni aban no eni biri ya wo matumi akwakoje enkwada makomako enwotwe no na we nam so amasami ken yama aposifo ne asrafo a ewo Nigeria boss school no ban a wo mu gyengyina gate na no uye school ni na ba be school no mani ahwe abon ban se bibia gyengyina so upienso no wo mahwe sese de akwakoba no enam de amimfo no ekoye ewo Nigeria man mu entama asohye ene ni bere aba papa openyina odi nsem we ni na tudwa eye Kaduna State wom commissioner Emma Internal Security and Home Affairs Owura Samuel Arwan ono ene de sansem we ni na tudwa esisu duase ampa enukrepa no se sukufoi wo amimfo ne chi wo mo amudi omudwane no baabi a Nigeria bambo dwumako no tumi koje wo mo eye Kaduna ene Niger ehye so no mo baabi kwaye bi mu tu na du Kaduna ene Niger ehye so baabi kwaye kura ena wo mutumi kokoje esukufo ma akomakon watwi edifree amimfo yinsema wo mo de o maba fia obi a enwo yese prom enti de amimfo no kokoye enjanam so ama skubu on ma ko Nigeria yama asrafo na posifo ejina gate no entrance no urema na wo mo boban sede bia obi a enkanompo no ababedi bone Ebusia yemfa wadwenkyerɛ mienu ebi ebaye entwa esuo we di ne dia ba Francis Kaswada to so dia ba no wo kyese mampani na na dedankwa
ya mwana baso ye papa if so wa man mu ene wuta wo kwade okura ne wayi ne mirika wose mampani abon ho modin ye pa ne nrata kopie mu ewo nkran pumpuni mantem kwabenya adwumaso amampani kokodi wo ho ema oman ya posi sadom kuo no wasase ye bona baso ye pa mampani kura sadi tudwa o wose we kura ye first face na se dan ne kura ye nsinwie ye ne edika na ne yese ne yarsa bia wom posi fuat na yesusu ewo post station ankasa wom wa mu sanso wa fuel station ene anyasem ketwa na chese kruan kasa ana nwada mampani akyekyere e de ahye aposifo nsenti wose ye bom mampani abaso ye pa we na binsi daw ne edika nkura bi asini enti wose mampani na atodankwa wone ne ya pipi aban wa mu se abaso bode ye mfama wom na wona makwanya iso chia woni monyamfo Mavis Hawakumsen ene aban krachi peni woni nyamfo Anita Obolav wase wocho mu papa wom nyina ewo emfimfini mantem ni mo kaso wase wo bo mabaso ene adwumaso a wo mo eye Fidel Edifree tadi kwesiminten ana wode abo wase Dr. Owusu Efri Yakoto NDC 40 dina no wo mo yam hyehye wom Mahama tidina wontimi na efso wo mu nimpa se Dr. Owusu Efri Yakoto betimi akyekyere wo man Ghana ede wo man Yakobo Shasa sene sunamum was ran pipia man yoko ni passe se breaking the 8 no betimi abemu ana eye Dr. Efri Yakoto wone betimi amanu so etimi abemu nyasa na omu di 2 minutes komo obi de breaking the 8 no eno so ebenwe ne se Fidel Hayford a wodi Efri 30 kwesimintin ebaye eno ye de asi na ye producer nano pay DJ Kobe K Billyman technician on duty on also ene de ko Facebook live ene YouTube na Ahenkan for wote enka ye me kwaku enin kusi buadumene mami ekwia janewa Kasiebo nasi yesi achamu pi ye mamumo ni tie Soboti. Eye soboloti. Unia, when kwani the only tea upper gun a jaswa, a kakadru womb, sobolo womb.